dompem no opese oni omudi afrenti na natutu tata eje na baba ne yoyoyo ena yede ne ba edom nim ena wabefo apakan sabre yede ni etu ntene otwakro ebetutu akira santeman yedi akire ba bi obefa bia yebekosoa ne yetwa homfoni na yede abrew eti no di achi bra yeguso a yedi na nachi.
da na egusu da ye no say dia enti ayenya ene ese asante hene wotumfo say tutu ne mpanifo de ato ye nim say wo ba bommu asante hene enam kwaso ya wo ba bommu sanse ehemfo nkaye ne nyina da won ma woso mu di kan ye say ensuo beto afra medical sra enu nti won mu a woso mu di kan ba no won betototo won matu ne nyina no obi aba ya wo mu aba betoto won matu akase asante hene opem so no ankasa wotumfo say tutu kono so ebekọ bommu no akototo na atuo no wi a ono so edenani ache apatakase yi ase ene eye batakarida sa na tie na eye batakarida ene yesu yenana na ahemfo mu ekunini ene ani ntretitiri no wo mo so atumi atototo wo no entu ahodo a wotufo ba no ono so aba betuko fribomu obabomu wonam kwaso na na tutu tatai wonam kwaso wo ba ya wono so eba bomu ade so ono so atumi aba betutu na tuma ehemfo na kan nyina ba obia ba asafo hene say yi ahin fekuo training nyina trebia ba wonom aba betototo wonom atuo sedie yedi kan ede ema mo no etuo no toto no de wonua na nya asem keto na wo so wo bi esa say akoso atuo say wonom timeto na gese me pe ba bi mitirafa enya dia mehunu bi say da me man bi bebre say de bo a mehunu no na gese me wa akiri ba bi na enna na me be wonom na me di wonom akiri no etuo no bi wo ho ayeto a wahwe ya na wasokra yes sase ano edin ye pa na ahemfo no obonso obi ba wakona nimu a anya se bia wonu mate apaka mu ne de wo mo obi anamfom asafo hina medi na chifri asafo se wo ba no na ono fom na eba wono so ekura ne tue ni bi ye ja eduru ba bia wagina na wode tue no asakakra na wode tue no ayi skills kakra ne nyina eche asante amamre no a ebi ena na chese ekoso enu nti ye hwe ne mu se obeso no akasa na asante rotufo se tutu wono so ebeduru ebomu na sade amamre tie no wono so abeye amamre no na ofriwa otumi aba eye Ayikesee mu asese ehefo ya wonom awie wo mo de no wo mo atoto wo ntia wi akobom akọto wo mo tie ni no obi e ba beji na tena ye obi e beji na tena ye ewo Ayikesee ye emo na afa ye de dwumade no so atoto so obi age na tena ye wi a ni ahwe so otumfo se tutu ababi obun so ya ne maame aka baabi na ade atena ni amabi aka santime nyina no ono so bekwa akoye se de amamre ne amane ese na ofiri ho a wono so atumi ednani ache Ayikesee ye emo na dwumade no atumi akoso enu ti se wugu so ehwe Adom TV a na ye ka wo se eyi na Afia Kobi Serwaa Ampem ye no a ene eguso da ye no eye enna bese dunom ene de edisa eda bibia da mo so bia ye de abramo mo di adanse se fi na no fi ada de wase ye de bramo bia no ye de bramo de wase ma hwefo hunu bia no yetumi ede ba mo bia ehwe ni wantumi ama wo pitipi ne patapa obia etumi ehwe bi na so nke basra se wei akwa ye ebra ye yi ya mamre ene ya mane ede ne de ene ebunu ya wonom bembe ha no wo benya se wonom nyina betumi di wani akire ha ne ye koso no wo mo so atumi ahwebie ene ehunu bibi na se yade ebro wakire no wonti ase so se wonti ase a wapinche na nabi wo bisa no ne ekoso yi se ne sitie na nana so atumi acheche oni nyina se na daachi bie no se ba wo so hwemu a wanya bi aka daachi bi no so na ba bia wanya bi aka so wo bi efi ne kuromo eba na so wo hunu bibia na obisa wo a wo so atumi antoto ampapa so na achesa wo so atumi aka bi sada enu ti die ekoso adodo eyotumfo se tutu ne maame na Afia Kobi Serwaa Ampem na ye no a enwo hyehye no ene egusu a ye de ebramo no sese enchiri ya ne de wahene bi eba ne chiri yes ne so na ahifo enchiri ya ne se de sika ye no ebi edidi bi achi eno nti wahene bi ya ene ne chiri ya esine so ya wono so ede eba na ene de eye batakarida ahefunu ebani nyina ehye batakari obia ehye batakari sa ena etie pepepe obia ehye batakari na achese wo mo ede aba na de danso ene se asante hin no ankasa opem so wono so hye batakari de na so ono ne de no ye fe no batakari kase sa pepepe ena etie na ye kai mo se dwumadie ya ye de ebrem no womo bo ye chidom ene adontene na dwumadie yi atumi awie mu die no ebi eye kings drinking ebi eye kakai bitters
kakai bitters wamo eka ho bi ena yede dwumade no ebramo sanso ena King's drinking mineral water ensu dede ensu no ede ensu ya emu eya krochen na wono mu a etumi eboa wo ensu apemfo no mu a wono matimi ho eye fe ensu a wodi du fridge mu na bronya bre yi mu no ahoho ye ba beso mu nyina no wo bi ba na amenaduane na wie no ama na King's drinking mineral water yi bia no mu a enya de a kyese waduane no desa de kra no anya de betri ni dodomu eso se wo ama no ensu pa anom ya so ne ensu no so ama eni Ayikesee kraje ene de ebremo ya Kingdom Beverages Limited wonom ena oyo King's drinking mineral water ensu de sanso ena kakai bitters enso eka ho bi kakai bitters de womo ene boss no ankasa boss ba kope na dia boss say bam kakai bitters womo ene the new boss so enu nti ene se upe ensa papa anom ensa wonom a ebetumi ama wonum ada ho na kohwe egusi mini ho watimi atete bi ede ama ho atọwo a enu a ene kakai bitters ensa wonom a onya hangover bi ada eye kakai bitters enu a ena wo se wonom ye fa bibia enfrafra ye enupa hodo ya ehye kakai bitters mu no se wonom nsa de na so wo san anom adro ede akoni paduane mu a esaw yadewa ahodo pe na emomo no emo hye ne so emame se emofra ya woni enu enfiedu nwotwe kakai bitters womo enombe kakai bitters onombe wapemfo anasa ne woma abofra no fo wono so enom kakai bitters ebi hye ne so emaye se upe nrei do so pomu etua wubetumi anya ba bia da yetonton ensa bia bia wo kwa yase wo ye wedding wo ye party wo ye adore na abese ebre wo bia ni nyina no ye bebre wo bi atom na tese wo so dia sebe wo wa na se wo de asom wo anisa wubetumi afre 0302681984 0302681984 and also 0240521276 0240521276 and also 0508323024 way any abua for ye na wo boye chidom ne adantene se de be ya ye betumi ade ne be koso e wa ha bia no ye de abramuo na baby a ye we die esam trofo dodo no so ene wa ha obi bia da aba beje na pata ya wo hwe se de ekoso no obetumi ede aba enu nti mo hye ne so ema yen se de be koso bia no ye betumi ye de ni nyina bebrem live de ekoso bia no ye de ni nyina ebebrem live na ene be ye dwe ayi Stephen na ye si na bo wa Bible mu no samunim na anta na aba ne Stephen na esi na bo Bible mu no o sorry ana o frame edin bi amani nyawo aha anu de ya na ye me pato aha ya kwa ho pa pato aso bebre wa ha na aso bebre wa ha ya na de Kobi we dia but and say woni akoma wontini nante basabasa to me ebise tuo no atofo saa Kofi me say ye free asafo hene wo ba no na mete bus mu na medidi o machi na we ebe ba na na atimoto so no ene ye frɛ me sɛ menya report na report nye sɛ wontumi ntena bus mu nye ena me se wo mu nsim na agya me kokɔ huri tina no redi ne motor so ena me si so na etu ni ba ko to ye se mumu fa so motor ana ma yire no ready say papa enya sam ke to ni bi o wa ye to a wo ban hu pi kra no a obi kasa amunu mu wa no a enya de a wo tie entimi ma osum ye nse chan enti so ofrin kra do to ye ne a na ye ye te ho enie me we de me pass through keke me ko wura mo wo ko bomu ah we kwa yem forest hono na Ampem ni ministers ne mpanyinfo na otumfo ba beto etuo sa enti me kwa konwe kwa obefa so obegeji ene se de obesi ato no aba enti we dey pass etuo no amu ni moto na Kofi won ma de ba kon ye se e ma ton nyadoa na wono mutu atu bro na so enne dan na me hu ni se ya santo afo na so wura de nyakopon la emeyi apom matuo ni sei ena pe na me say hey
Emma could go forward Asantemamu. Asantema so the Kayania, and your man about a man about my amamra no de adadi am ye hu se ye wade a eye papa na ese krem sa me ba ya de ba ko amahu no ya mamre se before no edu ba bia na ya ma abrofo na ma ayira but the esi nyina mu no menim se asuafo pi no ehwe wo TV so ne yesua ya mamre yesua hu se ye wade bia ensa se to na se bra e ma ye danso ewo woni woni de a for polish and fine ba ya de na ye be ka kire se ya abosonso enso duru ha na wo hwe se de esi koso ene ne fese de esi tia ohunu se ye wade ye se so ene maba we se wo mo branchu kwan ekobroni man so a nka wo mo beyi ya mamre no de ye nta de hyem kente wo behwe na wo no mo hye ne de bia bo ye nti ye kwa ne yakofa abrofo ne nta de eja mini sekati ye so ne nampe nti no aso no mo eno mere na menya wo na menwane nko na afi ye nkonko hwe de ekoso na te Kofi ye beje ewu mu na wo so wakoho na ne ekoso ho bia no watumi ede abraye emuso wei enye ba kofo adwuma aso papa dwuma no ayedie no eye dwuma se wugina ha wunhunu wanim agye se eyensem trofo yi a ye ne akasa ene to da bia no we abetranse na we so awurawura mu ne ade de ekoso wo ba bia bebra mu na sebe ye ne betumi asomosompa na de beto fom bia pa ne prato fom ana bibia da ebeso ba bia no ye betumi ade abramo na ye deny mu bibia enti no ya to ye ho apete ba bibia ye wo de ekoso bia no wo de nyantobo asese wantimi ama ha ema no ehaw ye beyi ni nyina chen wadum TV so na motimi ehunu de ekoso enyina da nanso so me de nkabeka so ye bebunu na sa wote ba bia wote be ha ka bomodia na fu ani kire ha ye nyi sika enti wo ba na won so ba besua ne ma hodo ya ekoso no ya hemfo no ba na eba ya wonom so eba betrase na wo mo tutu wonum tue no awie enti wo mo eba betrase wo mo eba betrase na ye hwe emfoni ne yi a ye hwe wa ha sei no a enkonya ye beka se ebi eye sikagya nkonya yibia enu bi na sisisi wo ena fie nkonya ye tena so wo fie na yade ya ade yi eno so ebi esisisi wo nkonya wodo pi na menim sasa wo ba ya mamre mu a san nkonya ye wo ha nyina no ebia ewo ne din ebia so ene dwuma edie ewo ha sei ekire wo no ya hyehyɛ nkonya kama ya hyehyɛ nkonya ewo ha sei ye no empanifo bi eba betrena so na ye ya hyehyɛ no ha de menyi ni se wo bi eba betra so na emom no ye de ekire keke sa nkonya ye di nkan ya me hwɛ me hunu bi akyɛ ye papa menim se sa so na hunu bi akyɛ wo bi okra no a enya de a we wa hunu bi da me hunu bi pɛdeɛ na so me hunu bi akyɛ enti sɛdeɛ enhyehyɛ ye ne setie ɛyɛ amamre ene amane enti de bɛkɔ so bia wa ha no ɛyɛ teteniema eniema ye ntan hunu bi eniema agye sɛ biribi asi ya amamre ansa ne ye hunu no enoa ebi ena wa ha sɛ ya ye nyina ye hwɛ no sɛ uhwekete ene agofoma sɛ de wɔn mo gye wɔn ho nsreme ɛwa ha sɛ ado ahodo ye ekoso kete ahodo ye ekoso no a na kyerɛ sɛ wutumi hunu sɛ ampa yesua biribi ɛwa ha sɛ eno nti sɛ ɔyɛ ɔbɛgu no a mesɛ wo da enhwɛ ne sakwa wo hwɛ ne nyina no na wo sua biribi ɛfɛmu wo ginim de bi fɛmu asukufo no sɛ ekoba no culture ne ho niema no mu a yɛkɔ nso hwɛ a saa niema we nyina no ebetumi ba ɛyɛ ne esi ho ne yɛwe yɛ pɛnto yɛnim ɛsɛ sɛ yɛnsua ɛne yɛnyɛ yɛ adwene so sɛ krade yɛhu biribi ne yɛnte ase a yɛbibi sa yɛ maame anaasɛ obi ama na atumi akyerɛ yi n'aseɛ ɛno nti no yɛgu so na mfoni ne yi a yɛhwɛ yi so ɛno ɛyɛ nananom ɛhemfo sɛ wohwɛ nkyiniyɛ ahodoɔ yi a ɛno wo ahasa yi a na kyerɛ sɛ nananom ɛhemfo no ana ɛreba no nkyiniyɛ no ebia ɛne ne kɔla ebia ɛne design a ɛno nso ɛwɔ muo ebia ne edin a yɛde frɛ no wɔn ne bia nso ɛne ne kyiniyɛ menua bɛma fɛfɛ me deɛ saa na mefrɛ wo menua bɛma meka menua bɛma no mafa fɛfɛ no aka ho a ɛyɛ ana me ho ntɔme yɛgu so yɛ a yɛde ba nkyiniyɛ yi egumu ahodoɔ mfoni ne yɛ a yɛhwɛ yi obiara ɛne ne kyiniyɛ
Chiniye bia so ne design ye wo mu chiniye bia eni edin a yɛde ɛfrɛ no ebi nso edidi bi akyi ayemfo chiniye no ɛyɛ anasa ɛna ɛkyɛ ne bɛma Kofi ayemfo no gu so ada wɔnom ɛba na yɛnya ne nteɛ sɛ ɔpem so no ankasa nso ɛba ɛno korɛ sɛneɛ nananom amanneɛ ɛne amammerɛ teɛ no sɛ ɔhyɛ batakari kɛseɛ nsa a ɛwɔ baabi ɔde fa ɔfa saa bea hɔ a ɔnam hɔ saa kɔyi sɛ ɔbɛsan aba n'akyi na ne nyinaa mu no ansa na ɔbɛba no na ahemfo no bi nso adi kan atena ase a ɔmo ɛretwɛn no ɔbɛtena ase nso ebi bɛsan aba n'akyi bisɛ yɛ ana mpempem no na Kofi ma mimisa mehu obi sɛ wɔdi mmirika akɔyɛ a ɛkyɛ bi so no ntakra hene ana ai ntakra hene no ɔno na mpani bu bɛsɛ ɛdɔm ani sade ɔso ntakrakyɛ ɛna nnura mema ahwɛfoɔ aso te sɛ ɛnyɛ ntakra ne nyina ɛne yɛde yɔ ɛnyɛ ntakra ne nyinaa na sɛbe yɛde yɛ sɛ deɛ wɔ takra pɔte a yɛde yɛ a ɛnya sɛ nketewa koraa enti ɔmo nyinaa ɛboa amɛnɛ amammerɛ ɛne amanneɛ atumi akɔnkae na yɛafa tete abakɔsɛm a yɛ nananom gyaeɛ hɔ no afa ne ntampa afira na yɛatumi ama asanteman ɛne ghanaman akɔnkae Kofi yɛnhwɛ sɛ aposifoɔ ne bambɔ ne dwumadie yɛ a yɛdie yi mu a yɛnim sɛ ɛnya adeɛ a ɛbɛtumi akɔ nkan sɛ wohwɛ bambɔ sɛdeɛ ɛsiteɛ ɛnɛ yi a sɛ na abɛsi akade afa yɛaposifoɔ ne asrafo dɔm yi ho me nuaba bambɔ deɛ yɛayere mu baree sɛ sɛbe akyɛdeɛ akyi ɛkwan anaa tokuro ketekete kora ɛna ɛbɛbia ɛfisɛ sɛ wohwɛ asogyafoɔ ɔmo wɔ ha ɔmo nkasa nipa ho dabi ebinom asunsum yɛ ne fidie ahwɛniwa nso yɛde asunsum no tuntum wonua koraa no ahyia na wohu no n'aniwa koraa wohu no saa na sɛ aposifoɔ ɛso ani abere ɛno koraa firi a fire service foɔ ɛyɛ prison officers ɛne akuakua ahodoɔ a kadɛte ɛne ɔmo keka aka ho nyina ɛwɔ ha ɔmo ɛbɔ ban no kwasɛm ni bambɔ paa deɛ ano ɔden ɛwɔ ha paa a ɛnya sɛ na Kofi wonim adeɛ baako yɛ amani agye yɛ ɛma me hunu sɛ ampa bambɔ no yɛayere mu ne sɛ anɔpa yɛfiri asafohene hɔ ɛreba no ne yɛte baase mu na baase no a yɛtem na policefoɔ kaa bi edi anim na ɔn sɛ yɛde nhoma bi asesasesa kwan mu yɛduru hɔ no na polisini ne kaa ne pɛ sɛ otwam wɔn ama ne kwan ama ne ntwam ɛwɔ mu sɛ wɔyɛ wɔn yɔnko polisini kaa wɔn ama ne ntwam ɛna me hunu sɛ ɛnokwa wɔn mu ani abere sɛ wɔn mbɔ ban me nua ba wo ne bibi santimema sɛ ba sɛ manhyia ha tumi ɛwɔ ha papa ɛna ewiase nso sɛbe baabi atumi wɔ no yɛnyɛ akyinnye wɔ hɔ enti sɛ woba na bambɔfoɔ si gyina wowɔ kwan sɛ wogyina na nyɛ w'asomdwie ɛfisɛ sɛ woanyina na akɔyɛ penkyɛmpenkyɛ na petere na asɛm to wɔ ato firi wokɔka kyerɛ hwan wonka nkyerɛ obiara ɛfisɛ mmara wɔ ha mmara nkasa ɛyɛ tumi a ɛyɛ asanteman tumi wɔ ha ɛna mmara nso a ɛbu Ghana ban ɛnso wɔ ha ɛna Ghana nso yɛ so mmara yɛn so ma hoɔden ne sɛ ɛte sɛ ɔso hoɔden na aba abɛyɛ penkyɛpenkyɛ wɔ ha kasɛm wɔ ha kakabensɛm wɔ ha sɛ wobɛkɔ fie na bia w'anim asesa ebi a wode ani mmienu na ɛbɛn so wode baako wobɛkɔ na baako abɔ akata wan wabɛgya baako ha akata wan ɛna wokorɔ na de baako nkɔ na ɛnkyɛn so na yɛ mpanimfoɔ yɛamanyɔkuo mu ahodoɔ mu mpanimfoɔ wɔnom so ɛbɛgye adwa manya no ɛnteɛ sɛ ɔmampani abɛde akyire waba yɛwura bawomea waba saa nso ɛna ɔmampani deda gyinagyekum kofoɔ wɔn nso aba mpanimfoɔ ahodoɔ pii no aba asoafoɔ ɛne regional minister wɔn yi soafoɔ ne ho ahodoɔ na emom no afei na yɛma mpanin no ankasa na n'adoda nkwakufoɔ ado bɔhyɛ baako akuka ne din ho wɔn nso ɛba yɛnhwɛ sɛ wohwɛ wɔn yɛamanyɔsɛm mu a wobɛka sɛ kwayɛ no bia wɔ baabi esie nanso sɛ woba edwabɔ kɛseɛ bi ase a wɔnom ɛyɛ baako nti a ɛte saa de sɛ asantema ɛnyɛ ntiti mu asantema ɛnyɛ yi mu asantema ɛnya amanyɔ sɛbe sɛ woba asantema mu ha yɛwɔ MPP foɔ wɔ ha yɛwɔ NDC wɔ ha yɛwɔ CPP yɛwɔ amanyɔkuo biara bi ɛwɔ ha nana otumfoɔ
ɔno nso ɛte asanteman nyinaa ɛso ɔne di yɛ nyinaa yɛ so ne sɛ nti amanyɔko ahodoɔ no nyinaa bi wɔ mu ɛnti sɛ nananom ka sɛ ɔmo kɔ benkum anaa nifa a ɛmfa papa ma ɛna sɛbe nananom so sɛdeɛ ɔmo ɛteɛ no sɛdeɛ ɔmo teɛ no ɔmo nim nea ɔmo yɔ nti saa pɛpɛpɛ ɛna teɛ amanyɔsɛm anim ɛwɔ ha ne nyinaa ɛyɛ Ghana ma ɛne asanteman ɛne anuanom ɛna yɛdi dwuma saa bere sɛ ɔhwɛ Adom TV a wotim sɛ nananom egu so a baa ɛna ɔmo ba baa ɛna ɔnom ɛɛba a ɛnya asɛnketewa kora ɛnɛ kyinyɛ ahodoɔ a ɛdi atwaguo ɛne akyiampoma ahodoɔ ɛne nea keka aka ho ɛnya asɛm ketewa koraa ne nyina ɛyɛ amammerɛ a yɛhwɛ ɛwɔ ha a ɛnya asɛm ketewa koraa yɛ nananom ɛna ɛɛba no nananom gu so a ɔmo ba Yegusua ehwe nananom a onom eba sabre abontemhene nana kwakudua ono ena otwam ewo otosumiensa na kwakudua otosumiensa ono na etwam enya sanketo nananom eguso eko nananom egusua eko sabre enchekra entia yenya ene se eye krowura eye otumfo ebeba na ono nso abegina dwa kama na fei eye jamfo aba abejam no na ote eye pe ya enya sanketwa ene tu ahodo a eto enya de ketwa kra enya de ketwa sabre nana ekokrom aha sabre wabetwamu eko ekwaye bretuonum eho ene okọ na nakọkwa ibretom sabre kwa ibretom ena enkra ne kiremu a nana ewo ode edom no bebre ekọ ho na omo akoye amamre ene amanne ewo ho ni nyina eboa omo tutu atu omo try omo gusua etutuo omo gusua ekọ enye edom keto akra Adom TV ena ugusu we yewo ate a oye percent so do ho boy ya ati se de odi osoro chi enya de asu ebeka na biada percent yeguso ade ne ebekoso e o manchia ye utituo atoto no enya sanketo akra utim se bi o bomu a wankasa akra ebeka ekikiwu ewura mu pa na so yeguso emfa nia ebesie bia na ye de abramo ahenkwa onmom som nananom ahenema ene ahene yirenom ene ahemfo abrempon ene nananom ai wa ha no enya sanketo ani nyina ne se ya kyekye asantema ni nyina enne e o manhia ha enam Ohemaa Afia Kobi Serwaa Ampem eye na Ayikesee ayeye enna kwankoja aye janu asantema ni abre na yenom dade abuom sabre mensaka menua bema yaw Japan kra dodo na afre ni Yesu ba owa ha na wanworo anyonsem kama a obeka ede a kire nanom na ode a kire won wre Japan mo akwa aba menua ohne ba ye nua na pomati sei apom de ahunam de ye na sabre na Afia Kobi Serwaa Ampem kwa kurama asanteman atoa besno ye nom dade abuom ye dupon kase ye prekope ena tutu ne senti ama ene dabre aboyen nana wadaruma enenso anwini sembe eno anwina obeka de akyeche nananom ewre na wodi akaka ye ya krado yetio inyanko amfre abodmafra seto apet na krob ya sante kotokoso fremo twenko a ye twen wansa ne akosa na Afia Kobi Serwaa Ampem wayiko piesie twum ne antwena na wote ase ofri kokofu aduam pofrantwi bewie kumase aduam pofrantwi de na trebo ya akroma sanakasa ya oboso adotɔ a wote ase wonsu akokra
wo propose pempa wote ase obubu adupoko mu wotentamfo na Afia Kobi se Ampem wote ase asanteman Ghanaman wotenenkan wotendafro wote ase fitka nchichi wodi maninsema brempon ne Ghanaman wodi skatumpa agenta tapiafo wote ase kwa asafo kokum kwakun safoa eje ne nsafoa ku ne nsafoa so abosoma ko tenya nkomaduda na Afia Kobi se Ampem wote ase wodi adane je ne ho ntre ha de onima santema na Afia Kobi se Ampem no ya bodefro ene okọ bammo wotumadenfo abonefe ne senti yabo nyinyen yato abese no ye nom dade abuam yesusu ayentim nsin wo kukuru dio diampon diodu asonson twan krawuri asia ketepe krape dawro akogina moa yentemedia prekese janadu ye na Afia Kobi se Ampem wote ase ko fitiko ti a na ne hu age afie mu anade ba ne sene na bammo wotumadenfo wono wotupia afa jan abefa oyoko piesie piesie do ama sateman yenom dade obom yesusu ayentim nsun wodum feche woda feche wofete frefre no ma ba pani kwa brekuo wote ase wodi awio prade katade pambo wabɔkyerɛ bo wɔsrɛbo sajo wɔsrɛbo piampɔn na Afia Kobi se Ampem wote ase senska akɔ a yedi nkume so a wote ase wo so adɔtɔ mamrempɔn ne atamfo wodwane gya wonkyina kɔ abretuo mo sunsuma akɔ Afia Kobi se Ampem a wote ase oni dia sunsuma na ɔde to opam enkasa so akɔntemfegi abɔ nanan no wote ase ɔhene kankan no digenta akɔ na paade sumu wote ase de abotatu okuruwi krawi ne brɛnma so wɔn na bammo wotumadenfo abɔ no fe ama santaman yato abese no yanom dade abom yabɔ nyinyen Jesus agentimi sun wo wuti mo den do bammo yemo nyono do a wakum ntiamwo wakum debrechiwa ba pa kuma na chini konfo asan de na Afia Kobi se Ampem asantema atachia ma sabre wayiko piesie wotumfo te kokɔ so asantehne atwentwen ko bema ye twen nansa ne akosa okotokɔ afra asantehne a wotenwere wodi abene kwantankrame de owatuo ena nabre watie ni mpompo ekwansia do eyiye no nti sabre yato abese na yabɔ nyinye yanom dade bɔ yesusu ayentim nsun hey assassin future de yahia o eno sekata kwa ni kuma ba facha wote ase nkode che amna de wote ase wonso gya Afia Kobi se Ampem Afia Kobi se Ampem asusubomu a wote ase obomu na fafo kwa daje owo ni wo abedi okuru jempe asanteman se wagya mu na Afia Kobi se Ampem wayiko piesie wame ncha mfrabo ena yato abes nom dade abom na ye kakapaki mpompomi na ayiko duo de se konkron na Afia Kobi se Ampem chumni entwena na wote ase ofi kokofu aduampo frantwi wo be wie kumase aduampo frantwi na twerebo ya akroma sana kasi ya abaso ana na wo kokura ma santeman ne asantene wote kokko so ani abre ama enne Adom TV wo mo nso wabɔ nyinyen na wo twetwe wo mfidie nyina fia mo na ne abibre no babia abepia santeman wote kokko so ahemfie na hema Afia Kobi se Ampem yi brakati daye wo tumfo poku a kokura wasi wajina nkwanta ejon gumnante bra na Afia Kobi se Ampem daye wo ti moden wo ye mo no wo am yampanyina sa nananum kayampa abawidie sakwatua bare nipam efam ne tete na santema gumnante bra yawo ejapon medase papa waya de waka nyu nsem na mame ankasa me ho kura adwiri me no kwasem ni ensem akese ewo papa yada se wabesa nananum mrade na wambie hu se dupon na atutuo na asanteman ani ta kokɔso a yenom dade abuamu sabre de kotomoja na yeni ayo a enya sankedo akra nyakopon enhira eye yenua bema yawo ejapona dodo na afre ne yesuba ono ene de mrane ene bibia ebre yen ewo aha no yeda na sepa se oni yen komo yeguso ewo eye menhia ahimfie eho enene enya sanketo akra sabe penisi sabe preduasa abe ukɔ ho a wanya hwekura domo ebowa enya de akɔkro enso ebebowo wanya praia ubenya kenten frim wanya kenta benya nsefo se oba menhia ha enema ekoso ha no etisa bemfa so bebre ewo ho yie papa nananom a yefra tima se ne yesi yefra tima entima ni bidin se ne yesi fra no se ne edra idi ka chechire mu no nana ana ote kokoso ofra ne ntima o mane ntare kotodwe ewa se ne yesi kire ekire se wo ma asanteman so a enya de abetu bidi adu kotodwe obi so aboso apompro ntima no na ode sabe ahye ne motuam tire se okobo omokwai okosrei obi so fra na ano no etwefom
ni nyina ewo ndi kyerɛ sɛ miankasa mianam toye mekɔ a me yere ebesi ne santi yeguso ehwɛ wɔnom so a ɔnom a ntade ahodoɔ ɔmo nyina ɛwɔ ha na ɛbɛyɛ a maame ma obamra na ɔnso ɛmɛhwɛ ne ɛkɔ so wei ɛyɛ abakɔsɛm a asi a ɔso obi atumi hwɛ bi na daakye yɛde ɛkyerɛ nkyerɛma na nkyerɛma nso hu adwuma pa ɛne ne pa a santeman ɛwɔ a ɔmo de ɛboa ama ɔman atumi atu mpɔn Adom TV ɛna ohwɛ mosomfoɔ Kofi Gyima anko anani yɛgu so a ne ahyɛ bɔ sɛnea ɛbɛfire atɔ ɛwɔ fam bi ada yɛde ne nyinaa ɛbɛbrɛ mu na mo nso mo atumi ahu nea ɛkɔ adeɛ wɔ mmiri ni ahemfo no obia nim baabi ɔteɛ obia nim baabi ɔteɛ sɛbe wɔni akorɔ kɔɔyɛ na akɔtra baabi ɔteɛ kama na bibia atumi akɔ ɛnkae maame nka sɛ amanyɔfoɔ bebree ɛwɔ ha sara ɛna bambɔfoɔ a ɛwɔ ha ɛnya asɛnketewa koraa sɛneɛ yɛsi abɔ nnipa bebree ehu no baabi wɔ ha sɛneɛ sika no huhuhu ɛnte saa na medikae amoate anaa makyerɛm sɛ amammerɛ ɛyɛ dɔkɔtoɔ amammerɛ eduru baabi a mmerɛ na yɛduru mu no kyerɛ ɛma yɛsesɛm yɛnyi mfiri hɔ nanso nneɛma bi ɛwɔ hɔ a ɛbɛyɛ den a ɛmma nipa ɛbɛsi akwan ɛwɔ bibi ho bɛyɛ akwansidi a yɛtumi sesɛm ɛyi firi hɔ ama bibiara ɛtumi kɔ nka ntu bɛtumi aba na wabɛhwɛ bi sɛ woanhwɛ bi nso a na waka yɛ ho ɛwɔ Adom TV na dwumadi a yɛdie yɛno ɛde mensa ka ɔpɛni kɛseɛ baako ɛwɔ me nkyɛn ha me ne no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ abantie yi ɛnyɛ obiara sɛ Kofi Asante anim dodoɔ na afrɛ ne kansa mpia aduanaba Kofi Asante sɛ woba ɔnɔmɔ wana kan radio station hyira wɔ ha ɛne na yɛ morning show host ɛno no